lifted. Let minds and bodies be healed. Let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name, amen. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi akoa na yedi enkonim na nanom a monya akwadofo na mom ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo krato oma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne ajanom a munsuro hasuo na mosore fa no pabosuo mo kwate hasuo epre ema botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ye foro so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM
Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo radio papa abonze. Thank you. La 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 it's me now I am be saying on my way ni otufue mi ma usu. That was your miracle. It's me now I am be saying on my way ni otufue mi ma usu. La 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 la. It's me now I am be saying on my way ni otufue mi ma usu. That was your miracle. It's me now I am be saying on my way ni otufue mi ma usu. Nanka. Me ma usu. So what you say? Nanka me wa hefa. Nanso na we umo broso. Sa o dia no pay. Say wo me na usu. Yeah. La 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 la. I don't pray ya die nyankopon na say. San say ya hwe odo a nyankopon oyi na didi kire yen. Ede bia boro adwene ne ntiase so. Erunti nano asembi obi kan ye ne say ye wonyame ana ye waze. Ye wonyame ana ye waze. San sese ye wonyame a eya na emaye nidaso ewo eda foforo emu. Ye wo gidie say Ewurade ene yen ebedi ni yie adentia because we have God on our side. God of hope. Adentia was saying crying on my nidaso. Ema ye hunu say Ewurade kan yen ho a ye wo dachi papa bi. Anope asan na dum. Asan na humo bro. Wachicha asome no so. Ye kan ti asefo anope enkwa ewo mumu. Techrema da bogiem na moja edi wo mu afusane na yetimi kan wo ene meka ho a. Na ewo se ye de aseda. Ye de mani din kronkron no. Anope wo ti ase afa aseda fama Ewurade. Eni pampempem na nka wo mo pene sa wo mo anya. Menu bienu dia ya adom ne ahumo bro keke wo de ache yen. Ya nto ye ntua. I don't see no prayer see dana say. Broadcasting live from our national studios. Equia Afrakoma.
Abu to be precise. We are networking the globe with the help of www.AHENKAN933.com. My tuning modern Ghana. Me pacho pay. Yedi anopa match na de bremo. So what you say? And then so you fear that. So it is of course a freaky funky Friday edition of your most authoritative social political and of course current affairs talk show. The biggest conversation in the morning. Ewe puye mante mudie. Hey ya. Bebre na waya mama fimu mejo nyami asidanka within da. Bebre na waya mama fimu. Bebre na waya mama fimu mejo nyami asidanka within da. Bebre na waya mama fimu. Bebre na waya mama fimu mejo nyami asidanka within da. Hey, come on. Come on. Yeah. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo atem ediba ahenkan 93.3 FM. How dey me dey no. Why am mama fimo? Ina mama te send ya meti oba. Me sorry you know. Me kosuma bawa body no say who you nyame. Why am mama fimu oba say Tina mama to send ya meti AHENKAN FM. Everybody, we are kase edunti na AHENKAN kan say Amansai kase Tiveda waseda Minamiye aseda ya wodia Abushafo aropoi ensam wa yede nam ne doso papa na ni nyina yebedi mu nkomo onim se transport operators me no ka se omo se enefia da yi a womo to lorry fame na womo to lorry fame sen ya wo ha mu nchichemu no aduasa 30% increment and womo de air ba lorry fare ye tum because me no ka se si ya na ye to fuel 1 liter no 8 Ghana cedis. Drivers no so sign air chere se we 1 liter na ye ton no 8 Ghana cedis ni di si nchen ya. Spare pass and also need bo ayedin. And into omo keka ni nyina bamu a na adane onyumtuni no ne nwum oto ye no. Wose me keka nia waya ma minu bomu a. Aseda nyom na meto mama woda. Transport operators yom so omo keka omo ka nyina bamu a na eye lorry fare no an omo betum. And into ye na omo kire so omo tum. Ohamu abupan no aduasa. Ya baba wram ne adi mu nkomo say ye tum 30% de a. Eno no they can the original lorry fare na wo ho sisi ya ne ho ana say ye tum sen. Anopai san kontabuo ne bebu ni nyina. Okọ enkran kra de a omo atumu dadadada kra mpo a. Adane atwerebo atem didie ne ka ho. Nanso transport operators yi se o said ye niema esi eko na fu ono nso bo adechie bia ya tumu no a. Enya de omo nso bedi dwa aboka ene nta wo so omo tototo lorry fare ni man opeye bebe wram ni adi mu nkomo ye free hono nso a say University Teachers Association of Ghana UTAC empanimfo no court a hyewom se omo nkokira de but omo nkoye omo ka soro aka fam
akantam kɛseɛ sɛ impo ɛkɔba sɛ Ghana aban ebe pamo wɔn nyinaa wɔn ayɛ ready yɛn pamo wɔn sansa tameshi arope yɛbɛ hwɛ ne adi mu nkɔmɔ na wɔn kasa asɛm yi ɛna University Students Association of Ghana wɔn nso yɛtwa mu tia from say USAC wɔn nso kyerɛ sɛ daabi aban ɛne UTAG ɔko a wɔn ko na kwakɔ ɛsɛ sɛ ne ɛmoa kɛseɛ ɛko ɔkwa yɛ aseɛ no ɛkɔkɔ ba saa no a ɛmoa nketewa no mu hunu amane ne nti wɔn so wɔn de adesrɛdeɛ ɛkɔ de ama aban ɛna afei ɛyɛ UTAG wɔn nyinaa ntena ase na wɔn solve wɔn differences no ɛmoa ma adesuafo wɔn wɔ suapɔn ahodoɔ mu no wɔn nya kwan kosua deɛ no pɛ yɛbɛhwɛ ne yɛdi no nso ho nkɔmɔ de ama mo Onum say Endra NAPCO trainees beneficiaries no wɔn ti wɔn ho gu mmɔnten so wɔn kyerɛ sɛ akatua bi a ɛwɔ se yɛde ma wɔn wɔn deɛ no kora nhyɛ da nya akatua saa obroni frɛ no stipends ebinom nso frɛ no stipends ɛyɛ numuhyɛde a bosome ne kwa wie a yɛde ma wɔn wɔn kyerɛ sɛ bosome bɛyɛ sɛ nsia ne adile wɔn yɛ so wɔn kɔ akɔyɛ demonstration mpanimfoɔ atua bosome mmienu aka bosome 9 Uyi no nso edisi nkyɛn a ɔmo kyerɛ sɛ aban ne hyɛ wɔn bɔ so ɔbɛma wɔn permanent jobs ɔbɛma wɔn adwuma a wɔn bɛyɛ ade akɔ wɔn ahomegye mu ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ahwɛ anim abɛpem ne ɛmaayɛ ɛne nti ɔmo bɛte ntasu kɔkɔɔ de akyerɛ aban ɛnra ɔmo te saa ntasu kɔkɔɔ no arɔpɛ yɛbɛdi mu nkɔmɔ yɛwia ne asan hwɛ responses a aban no through NAPCO coordinator anaasɛ ɔpanin kɛseɛ a wɔn no ɛda NAPCO no ano wɔde aba owura Mohammed Anyas wɔde ano yie de aba ano yie bɛn a yɛbɛbɛ wuram ne adi mu nkɔmɔ de amama no pɛ yi yɛfiri hɔ nom nso ɛba bɛsia kɔ ɔfo ase ayirebi ɛna ɔmanfoɔ mo ɔfo ase kyerɛ sɛ aban na bɛgye wɔn asase na aban na ba bɛgye no ɔso wɔde ba bɛyɛ agenda 111 no bi ne yɛ sɛ obesi hospital de ama wɔn ɔmo a aban no agye wɔn nsase ne kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛde mpatasika bi di ma wɔn broni frɛ no compensation saa mpatasika ne yɛmfa ma wɔn ɛnti wɔn bu afu wɔn ahene a wɔwɔ hɔ nso so ebu afu papapa no pɛ yi yɛne mpanimfoɔ ɛbɛbɔ mu ɛnkɔmɔ ɔfo ase ayire bi deɛ na kyerɛ sɛ akyemansa mɛnsin ne mu ɛna yɛgyina anɔpɛ yɛbɛdi nkɔmɔ de afa hɔ adwumayɛfo a wɔn ɛna ewiem bɔbrɛ nsɛm wɔn de ba sɛ nsuo bɛtɔ sɛ wia bɛbɔ ɛnɛ deɛ ɛsɛ yi nea wɔn de aba se yɛn ka nkyerɛ wɔn ano wɔn de baayɛ wɔn kyerɛ sɛ adwuma no a wɔn yɛ no ɛnwawaho bi ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ aban no hwɛ no wɔyɛ ɛde ma wɔn nwawaho no obroni frɛ no conditions of service saa nwawaho a ɛyɛ no muhyɛdeɛ kakra ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔn no ɛno nso so aban no ayi n'ani sɛ sɛbe panyin a wɔyi mframa ɛwɔ bedwam na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ wɔyɛ funu yɛ ɔya na wamfe wo se a wanhwe yi a na yɛde ɔhwempo aduro de kɔtare alanta ɛso nti anɔpa yi wɔn nso kyerɛ sɛ wɔn bɛkɔ atuateɛ mu yɛne wɔn mpanimfoɔ ɛbɛbɔ nkɔmɔ na kyerɛ sɛ ɔman anim ayɛ dɛ ɛwɔ sɛ wote aseɛ sɛ wohunu ne sei a na ɛnyɛ sɛ sɛbesɛbio Ghana ayɛ den to the extent sɛ unya haban kra nkanwe onim say eye normal dia ɛwɔ sɛ wote aseɛ no sɛ wo follow politics a ho aban bia owie ne first term and the second term no ohia a lot of agitations be say we say but now the onus lies on the government of the day say ekwan ben obefa so a sa pressure labor agitations free left right center no ekwan aban no befa so obema saage ni nyina ekwan aban no befa so a obe oni wɔn agitate ni nyina bedi nkomo no ɛna ebetimi a kyerɛ sɛ aban yesan de afibiem anase yesan de another term kan ho a obetimi ahwɛ so ayɛ enti ne esisi no MPP for ma mo komentu nka sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so Ghana yi ɛyɛ Ghana yɛ amanyɔsɛm no sɛ wusua Ghana amanyɔsɛm abakɔsɛm a ɛyɛ saa pepepe ne teɛ aban bia ne second term no a lot of agitations we say but ɛyɛ na sɛ aban ne betimi adi nkonim abato a yɛbɛsan akɔto biem no a egyina kwan a ɔfa so a ɔhaw ni nyina obesi ano entiti sɛ we mu sɔre no ɔmo ba na wafrɛ wɔm no makasa and so obeka ya last term no ye omampani ni first term we twa mu no ye nyina ye bo omampani aba so sɛ sɛnea nka ye tight agitation labor agitation we say ye call strike we say ye call demonstration we say ye we no ade a omampani akufado ne first term na wo fam ɛne ntia no pɛ ye de ye sere omampani agitations ne de bɛba nia ɛkɔ so ni nyina obi a pɛso o ma hunu sɛ
enema nhede anko yie but wo a wodi animu no ogi tum se eye enema anko yie nanso momra me yankasa ekwa ba ne ebefa so ebetoto nioma a ema nkrofo no se nya wo mugidie eni nti ye de srampanimfo no mechanisms ne methods a mu use no mo first term a ya witness agitations bebre labor agitations bebre no sa mechanisms no mo nsan use meme de mi wo gidie ewo labor and employment minister owura baafo awua mi wo gidie woni mu pa se nia ekoso ni nyina no pani obefre wo mu nyina na ono wo mu be discuss e ma asumdwie ebeba come on owura baafo awua oye TikTok giant on pekasa nanso obo adwuma pa labor and employment relations woman minister no I didn't opani ni ayekoso ni nyina obi apeso o kire wo se niam anko ye but yesi ano baba ye ma ba to so what you say enye easy odo nsa so funtrundade mu a ye na ye chinsan enkonkohwe ade bi wo so ukura mu a enya senketo a but ebefa So 49 minutes after 6 a.m. And then February 18th, 2022. And then Fiada. We've got this and many more. Yes, in Konya, didn't you know the Bebremo? What do you say? No, say benchmark value reversal. I buy yes, so I'm suspending. Almost sign Edin say for Friday, but I'm more sure Konya be fast. Unsendra. Wabra me ya analysis ni wie ya me di me solutions de ba ye no me kan se senka betumi a aban ni nya kukudro na sa benchmark value reductions no reversal no omomfa sa policy no enya adwuma me se ye kan empanifu atie kakra e na enye ye nkwan so ye kan e bi mu so akeka ma atompanifu adwene mu eni nti omo de ba be ye adwuma no beboa am ye benya sika so ate ase 11 ni dia me da so gina ni mi gina enye eye killer eye draconian eye obnoxious enye papa eye kotobekuma konkwachiri konko 11 no de enye papa o enye papa o enye papa aban wo pesika e de aboman ho bra hwe kwan foforo so 11 no de ebe tonsuom e we Yesu dini mu amen come on Oboba ofore amanfo ema ate edeba AHENKAN933 ene ma befie na ohia ni wa boburu ni Yesu adomti mayodefo enimonya mushire ya mena mono nyina enye ma hode enye bitumi ochasu na mi come on mami mfa wie mo brand some fa ma wana no pe na fe ye nto aso ida was your dad hey I don't pray wie mo brand some almost me mfa ma o almost me de ma wi a me san kan kire wo pain say omo be ye oye kire and then omo be ye oye kire san say conditions of service ye mfa ma wo mo and to almost me de we ma wi a aban na nti omo de na efiri dwo de kwanya de omo bekọ adwuma ntitie anope o se me kan kire wo se ensuo e wo wiem na ensuo na e wo wiem no ye ensuo a ano be ye den kakra apue mantam nyina de na mekan enya achema boabo nko a apue mantam nyina nti se ensuo na nto aboabo etimi to ba bi ni nyina ye apue mantam omo se ensuo e wo wiem enne na ensuo no be sha ase se petepete kakra fe duru ba bi a na ye de asa wianso ne nananamu a but me ba asem ni nyina tofa de ama wo mo se nne ensuo e wo wiem awia enso so e wo wiem what ya see sadia any thank you o ma wo basa kese no so wo meso che to meso e hwa na mi nyama yaresa etu chayo mina video Yesu asame yare wate enye ma wording I don't see for the past 4 days in here and I mean me enu yedi nkomodia for the kingdom of God ho nyankopon sorry and nti Jordan ye bisa wo say wo bom paye de ma sorry na wo kono ana asori na wo kono dwene ho
Yebisa ubiem say, when was the last time and I was sorry bomb pie de ma was software any sorry ma. Where was the last time that we seek for the progress of the church of God? I don't pay so your son to be can who yebisa simfua crabby. Yeah, na yesu nyame asem no na ye de asi. I don't pay yebisa say, what role do you play? What role do you play at the kingdom of God? Ewo nyankopon ahema mu ho no. Nyame na hinie ni mu no. Adwuma ben na wo ye. Wo ye osofo. Wo ye church member. Wo ye deacon. Wo ye deaconess. Wo ye elder. Ana wo ye den catechist. Wo ye mekuo panyini. Nyame ahenie ni mu no. Adwuma ben na wo ye. Me pacho adwuma ben na wo ye nyame ahenie ni mu. Woni adwuma bia wo ye bia de ania me pacho. Ano pe obo for say kan say pe adwuma na ye. Find yourself something to do in the kingdom of God. Get yourself busy. Menye wo ho media me kwa asore. Wo ye kwasi ada nyame sompe. Okwa asore kwasi ada obesan hunu asore dem ho bi ma je kwasi ada. Me pacho onye saa. Be committed to the church. Fa wo hu wura asore na de omo ye nyina mu. Hwe asore na akọ wani nyi asore no ho agyan ne pa asore ya wani je ho ne kọ. Menye wo ho kokwa asa asore no kan ho asa won kan ho asa kan ho tie. Decide on the church you want to fellowship with. Decide on that church. And we decide say me a Pentecost ni ko Pentecost. O konso enkomo amu wo ho tesa no ma wato nsuom. Ni ayeye bia fa wo ho hyem bi na ye. Hey, ye pra so de dan ni mu na wo benya kwan ko pra bia ko pra. Ye boye nsam we bo wo nsam bi. Ni ayeye bia ye bi. Ma wani nyi wa asore na wo kon mu no. Hwe asore na wo kon so wani nyi wo mu agyan na kwa asore wani baji wo mu. A kingdom, and you are supposed to be happy in the kingdom of God, and to get yourself a church that you will feel free, a church that you will be committed to. Sorry, I will be free. Ukuma mu nyina so asom. Enyo ho kwasi ama nkwa Kristo sum ni. So what you say? I don't tell the poem bisa say adwuma ben na wo ye wa asore na wo koni mu. Wonya adwuma bi ade ne pa adwuma ye. The book of 2 Corinthians chapter 4, we are reading from the verse 3. And the Bible said, but if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Osina say yen asempa no eso akata wo one a wayira numu one a wayira anopo me press wo bayira enu ti na make at us sorry na we can be committed to the church. Fa wo hu wura sorry ni mu men ka say asori ne we ku bi o ma mon koyemra dem de bi am koyemra mon ko ti madam jai do yen jai mon koyemra ni jai onso so eto wa ye beka say mon koyemra na horum na be hunu say ye wo ba bi amakoko eye ya so what you say. Be committed to the church. Get yourself something to do in the kingdom of God. Don't just be floor member. Yes, so me dem a common floor member. Today be an my pon assemble ya me dem pay me ho asem tie madam pe wo ho asem wo asori ni mu pe wo ho asem pa kasaye bi bo pe drums bi bo pe nwum bi to so what you say ye bibi wa asori ni mu pra asori ni mu pepa asori nkonwa ho wo de bia be ko ne pepa konwa no ho de bia be ko ne asiesie asori ni mu de bia wo be ko ne yatu nkrofo abo afori ne de atoto fan ne de atoto air conditioner utimu anu ani age ebo papa wo say me de masori na papa what trans ye bisa ho say o contribution to the church ene de we he wo bisa ho da say intime kura asori ya makwa yi say na ye say eye ma me nko biem me nyim adwapade am e wa asori no me nko a e de be adwapade na wo beje. Be committed to the church. Pray for the church. Think about the progress of the church. Think about the welfare of the leaders of the church. Pray for them.
Bible said, pray for those in authority. Pray for your leaders in the church. Think about the kingdom. Don't speak ill of the church. And can some money and sorry ufi. I sorry I will be put me some sana posano. Tie and sorry ufi. So what you say? Nani atiana say your uncle football no more or so for no. Omo back account so for no someone you woman in nim. Oya osofo ne ba so na say papa na papa san trene say papa de onim ne ekoso enti papa trene nsa na obompa Awurade hyira ma sofu hyira me church members yi nyankopon say abrante nyabotre o church members me no mo wasem keka ho nsem yesei eni enti mpa na wo bo no wan hu ya medan na na no me osofo nso de wo free ne kumam na abompa ye Awurade mi si hyira me church members yi Awurade say hey abrante me se wo church members ni bebre ne nya papa keka ho nsem woni ka sei ono so nim no ateam Awurade mi si hyira me church members yi o say hey wan hu ya medome wo mo Aropa yi sa wo keka osofo ho nsem no osofo ne san tene ne nsa wo so a edane no me enye osofo ne na edomi wo eye nyame asem edane no me enu ti sa wo hwe na asori na wo mu wadi nyimu a jai ni tong me ka kire wo pen anopa yi sa asori si wani nyi wo mu a jai memfa me menefe enkwa asori a wani nye ho so ati ase You can never be committed to the church. You can't think about the progress of the church. I was saying, I'm here, no, a tumpong, and what's a yes stand still. And it say, and now no question sorry, any pair bar, sorry, no me yet do no. Nyamia do my question that airby, I was see a quiet year, dear. Aduasa no say be ya e church members no mo call na no kwesiara no mo ya duenu no e wo se ba omumu be enum ekokotwe bi ba be kom ho we a church member untumi mie wa no nka nkire wadamfo bi kura da se mi nua mi enkoja me asore she politicians oba ko betumi adada wa NDC ni betumi adada wa se wo de bra meeting ni bi uko meeting ni ba ko pa ni afa de aye church political member na wo Christo di untumi invite you obi mane nko wa sorry. Think about the progress of the church. Bible said, but if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Say nyankopon asem no say wa ma kwan mani pante wa anya committed to the church ama sorry na ntumpon a omo ayira no omo na omo asem ye mobo ebinim wo pono na chi they need to hear the gospel anopa yi Awurade nka ho na dom no so na ti ase say the progress of the church lies on your task and into your said yeah so we share ma sorry to me tumpon sports up next. On behalf of the Solid Production team, a team led by Dwempan Kofi Mensah Kobike, Odi AHENKAN933 and Kwame Asante, Ofremi Obowoba Ofori Amanfo, the Commander General, Ensro Jabakwayaka, Adwenkesi Atenase, Adwenkesi Honkomo, and Yebedina no pay. Sports. And then Anopena Fabian Swakoye at the amount never come on it. I can find seminal at the Abaria Betia Befi. Near the Fisem Kakana so atraso and so at the amount nano pay eba abeboa na dia gudi mu sem no dia bano abrante fa no foster e production ni na opokuare and so e boy kwa bena ajerim e support e misumidin e de kofi ejiri ns yaka boma e dia gudi mu sem no e de ba besomo ene anopay na se na be kwakwa she sem na se dia ma no ka ho ne fa se dan sem enko enfama new Bafan Herbal Center for Bafan for some conference say omo de Bafan Mr no e de abanya bi buba anopay wie nimbre be boa na fe bia koye enso e de amount pass typhoid fever e be to ase e de amount stomach ulcer e to ase NFA eso kopima sexual weakness na dia no e be to ase de amount ye pass waist pain and ese abedwa so dani na wo complain misisio ko pa dro bi bubo na fe embo ye pa menua no ma no ono ma be siesie wase na wase aye krenje kama candidates na dia white e to ase de amount ko pa eye bafa na dro bi na to na fe bianko ye enso emfa emao sanso no me de Bafan na